asɔfo wɔn fa yɛn yɛ dede baabi a mo ni ehyia bi a wɔn fa bɛteɛ to mo ni ehyia baabi wɔn nim akasifo de wɔn no nkata kɔ de bɛ fie na nanom ne abɔsom akɔgye esi hɔ ti dɛ sɛ yɛdi fie wɔ ha de aduonu mu a dɛ ɛsɛ fata saa berɛ no na nanom bi atwere yɛn nkwa ɛdɛ na kɔfɔ no abɛdwa wɔyɛ wɔ ɔgapɛm ɔbɛyi ne ha ne nyame hyehyɛ nti yɛnsu wɔ nsuwa ne abosom mmienu mu ni yɛnya aborɔfosɛm ɛpira yɛn na memeti wei wosom bi ɛna hyɛ kɔɔ sɛ madi so akɔayɛ na mehyɛ yɛfo ɛyɛ dɛ na ɔka aba mu na wosɔde akɔgyina baabi no a yɛka sa kɛsɛ na ɔde akyiri akɔmfoɔ no fa asɔfo wɔn fa yɛn yɛ dede baabi a mo ni ehyia bi a wɔn fa bɛteɛ to mo ni ehyia baabi wɔn nim akasifo de wɔn no nkata kɔ de bɛ fie bɛteɛ to wɔn yɛ adwa sɛm yɛ mi no mu hyia deɛ wosan no wɔ no na tenten na nwuro asante de asante deɛ afahyɛ a yɛahyɛ ebi ekwae ama ewura efie dodo num na wei mpo ni o na mpanyinfoɔ se owu de sɛ wɔyɛ bɛba hwɛ ɔyɛ adabere mu yɛde efiti ase kura ni na afahyɛ kɛseɛ do a efie dodo num ɛbɛyɛ dɛ paaki deɛ na besi so ɛyɛ asa kɛseɛ wɔma yɛnya adwe bi sɛ abosom de ade bɔne sɛ nyame na bɔ wiase bɔ abosom bɔ nsuo bɔ nnua bɔ aboɔ de a ɛne ne nyankopɔn wanyɛ foforɔ akɔsi bɔ ne ti awom yɛsɛ te kwaye ebi te srɛ so ɛyɛ ma yɛ nti wode ebuo kɔma kurodi a akɔsi bɔ ne no hyia ɔyɛ wo dɛfɛdɛfɛ wɔpira wo wɔhwɛ mu ɔyɛ awohu nti na mesrɛ mo yɛasie yɛ adeɛ wo sɛ ɛnsɛnna hɔ na nanom nsɛntwerɛfoɔ mo so yɛ na moyɛ sosɔsoɔ nsɔsoɔ yɛ ho nifa so but yɛkasa kwa na yɛsɛ no ɛsɛ ɛnyɛ ahyia bae ɛde ɔma mpani sɛ abanwa so ebi hɔ abanwa na mɔka bi hɔ amerika bi hɔ ade na nɛ mmeranteɛ no baba a ayie kura mo de atare tuntum na ɛkɔ ntoma no ayera ɛnɛ bra korɔ ayɛ abususɛm ade ɔsɛ ɛhyɛ ne bɛbɛbɛ ɛnɛ yɛka sa korɔ yɛtae obi se nwa nsuohyɛ ma me ne yɛ no ayɛ me nsuohyɛ obi se obi ne sante hime edi nsa wɔ soɔ ɛgyina sɛ wotumi ne sante edi nsa wɔ soɔ na wɔhene bi kɔka bi otwa du mmienu ate radiofoɔ wɔn de afiri ɔbɛtɔ radio no so a yɛmɔ akɔ aba yɛde kɔ fae akɔ aba ne wɔn mam sɛ ɛne kɔ fae abɛtɔ fae wote afiri so bɛtia ɔsɛ yɛmɔ akɔ aba de akɔ yɛsɛ kasa no nsuo no yɛ hono no ɛnɛ so mi atwa du a kɔsɛ ne dia yɛde wina bɔɔla de gu mu ɛyɛ nhyira ana yɛ nhyira wokɔ Israel Jordan ɛte hyire ɔfo bu no ada yɛde emu yɛde nanu mu fia na frafrani baabi aba nana metwa mu so bi ho na mkasɛ nana so ɔbɔ mfa m nyaba a mɛbɛda wase na me dwae ni fa no ani akyi wɔsɛ bɛka kyɛ so bi sɛ nana wamnam nyaba aba ɛdeɛ na yɛbu fa so saa ɛnɛ akoda mu pani nka tete hɔ akoda de mmirika no aba na meka wo nan na so asisa me na wagya akoda no a wɔto bi ka no wabɔ pani no ma no wabɔ no ɔbɔ akoda no ma no wabɔ no so ɔbɔ pani no na wɔsa wɔhene no wɔbɔ pani nti wɔmmea nto ɛbɔ ase ne yɛntoto nneɛma bebree asante yɛwade ɔyɛ o na dwasɛm ne hantan ne pira yɛ dwasɛm ne hantan so ate ase ɛnɛ ɛmɛ ayɛfo dress koraa gyɛ
yafa de agye obi ofie wase mu twa foto wo de ade bi hye ya mo wona na ye bi ana wanya ye soso ngadu mra o se abai agitu se yamane ne amane no o gitu se o se di wura ekoda no mu se ya di wura nkura no mu a nkura no be hunu se wo de bola to fama emusuo ko wonyini ni fie be dumi no wa ho se da bi da se fa fi se efi a do ye di e papa efi na do ye efi ni ma bi pie na mo boda wuro ya radio so opportunity so ya to ko yenye ni yo anya nwa kase no na beauty contest we dey nyina na nkoda no e dey yesu ya ofia o dey na koda yesu ya so koda atoka yenye what is over here handsome of competition David mema yata so de e hu yefe na me ye bufa so yes ka hunu abra nanti o chabe wa ba for chabe we do dama fatu ye gwadi sha babi a wachire ye watiti ye aka ye e de afa ejije mu no yada na se na se bia bru enyurajo etu de ye nje ne bra no mo so undi be se e ma fo ne ye tue de ye yi no ana aka oyine ye be fie baba pie ya be take se o be se e ba ne ka kites ensa do ba already ya to so and then say it be aduane ana na kwa wade na ye go efia wade na ye se no abusafo ye ne nana subanko ahene otumfo chiame kase ohin kase na etu komo yi ebe esem no ye be kofie na fei edrowura aka bibia kire ni dinde bafo subanko ahene yakuja wasu si yakuja wa na wasu bema na eba no bema ene tutata no edrowura na eba no asante konfo pani na eba no opemso konfo pani na eba no yeah. How's it? Boku One TV.